Enuanom adɔfo nkyekye a obi bia ene anapai. Eye mu nua ba Queen Elizabeth na mote ne nka. Mebɛka asɛm kakra afa aware ho. Yɛn bebree na yɛte aware ho a aware no yehu dia ɛkɔ. Mesrɛ enuanom sɛ nneɛma bebree na yehia wɔ aware mu ɛne sɛ yɛfrɛ yɛ kunu no mu a ɛyɛ de hɔ a yɛsi ɛfrɛ yɛ kunu no ɛnyɛ anigye wɔ aware mu. Obi tumi frɛ ne kunu akosi papa, kodwo papa, na obi nso afrɛ ne yere akuya maame. Ɛyɛ a na ɛnyɛ kama. Momma yɛnya ɔdɔ ne anyankofa bi wɔ yɛaware mu na yɛntumi ɛmfrɛ yɛ kunu sɛdeɛ ɛyɛ a ɛde anigye ɛbɛba aware no mu no. Nti no, deɛ meka ne sɛ ɔba bia wobɛfrɛ wo kunu a na wafrɛ no me wura na ɔno nso agye so kama. Na bɛrima nso wobɛfrɛ wo yere a na wafrɛ no ɔdɔ na ɔno nso agye so kama. Sɛ wei nyinaa yɛntumi anyɛ wɔ aware mu a anyankofa no a ɛyɛ sɛ ɛba mu no ɛnyɛ adwuma. Nti momma yɛnsua sɛdeɛ ɛyɛ a yɛbɛtumi akasa yɛkyerɛ yɛ kunu no mu ɛwɔ fie na ɛyɛ anigye. Amma ne saa sɛ bɛrima no pie abɔnten na ɔkɔhu obi na sɛ ɔgyegye ne so a na n'adwene ɛɛdane. Saa nso na ɔba nso pie abɔnten na ɔhu obi a ɔbɛgyegye ne so no na n'adwene ɛɛdane. Ɛba ne saa no a yɛma nso a yɛwɔ mo no deɛ yɛde ɛkyerɛ mo no ɔmo nso ɔmo bɛsua. Nti mesrɛ enuanom a motie me na mohwɛ me anɔpa ne sɛ ɛbɛyɛ yie a momma yɛnsua sɛdeɛ yɛbɛnya anyankofa ɛne yɛ kunu mu ntam na aboa yɛ. Ɛnam sɛ Bible ama yɛate aseɛ sɛ Nyankopɔn se obi a ɔse ɔdɔ ɔno Nyankopɔn na ɔnnɔ ne nua no na ɔyɛ torofoɔ. Nti mebɛsrɛ sɛ ɛnam sɛ yɛwɔ ɔdɔ ma Nyankopɔn ɛne ne ba no nti no yɛnya saa ɔdɔ no ɛma yɛn mma ne yɛ kunu na ɛmmoa yɛ wɔ nneɛma bebree a yɛyɛ ho. Na ɛnyɛ nhyira ɛmfa ma yɛ. Na aware a akeka abobɔ mu no na aware no ntumi ngyina ma yɛ. Me a mete ha no, ɔmo a ɔmo nim no, ɔmo nim sɛdeɛ mefrɛ me kunu. Mefrɛ no the man na ɔno nso agye so the woman. Anaa Amore na ɔno nso agye so Amor. Nti momma yɛn nyinaa yɛnya saa anyankofa no ɛwɔ yɛaware mu na ɛmmoa yɛ. Meda obi bia ase. Wo a wobɛhwɛ saa video no, mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share ama me. Meda mo ase. Adie mama o eletie me, adie mama o elenia mela. Mikroke meka edwokechi mefa ajalamo yedenwla la ahobie. Adie ma agonwre boni yawo ne ehun bemunyo bavria. Agonwre boni awo ne eye bemunyo bavria. Minya don ne ala ye befrɛ bɛyi ma befrɛ bɛkɛ. Akuba emame. Akasi emame. Yaba emame. Male don ne anokon ye befrɛ behuma befrɛ be kodwo papa. Kabran papa. Obaizon hani a one krama wo ajalenu. Ajale bi yala odike ehurele ba ajalenu. Ehurele ba ajalenu a mfike obaye krama. Se ni hu ba munyo bedi na se efrɛ na efrɛ ke memale odanko bazuozo ahukanu. Mkura vre odanko obazuozo amukanu. Na se yamaezo no yakasi mame kodwo papa kabra papa kabra mame a one krama. Ehyeti bema yezukwa kesimo ye ba vre yehumola na yehumono ko azukwa kesimo baba vre la. Ni ayanyiriere wo ajalemo yede huala anu. Se wangro wanyeze hede na firi hu kesimo ekure bi alala etinde wo hire ya etinde kesimo ekure bi alala obaizon hani ofinde gwazo no nwawie mo badinde krama ya hire la ani ya dwono ne elekachi ya vi edo gala ne enwo ehyeti mba zere mediema male ni mediema minya be me yenya gwanwo bie wo ye jalemo yede nwola abu la anu osanti aleke se ya maizon hani obajiji don ya maye. Madame Queen Elizabeth Momodekela mefrɛ me ho a mefrɛ ye mane Anze the man odanko ye liezu the woman. Mukuro vro kware odanko ye liezu kuro vre anama honyema odanko ye liezu meye nyene don ne ala yodike ye kure ye wajalenu a
sɛ wɔnyɛ zɛ agonwore bie wɔ ɛnihubam nyɔbɛvini na ɔba mo ɛto ɛro a ɛfrɛ ibrɛre bia la mo ekure la ɔngɛyɛ krama odwumike bie bɔbɔ a mefrɛ mu hu me papa odwumike bie a mefrɛ me wɔfa ne yɛ bizam kɛ na duma na nuhu boni yɛ kakra ɛfɔ avrɛmi ani yɛ vɛyɛ yɛ zreke ɛhyɛti mba zreme die ma alovre kemu yɛ ɛlɔlɛ yɛ ma nyamre no mo bɔrie na yɛ lɔlɛ yɛ ma Jesus Christ la ba me nye zani ɛlɔlɛ no ko yɛ ma yɛ hu mo yɛ nya zani ɛlɔlɛ no ko yɛ ma yɛ yɛ mo na ma jala mo yɛ dunro la ayɛ krama amaye ya mai zani obai zani a na sɛ nginya ne findo okugwazo anze ale ne findo okugwazo a no nginya bie na sɛ onwi no fre okurovre ko die ani ya dwene ne elekachi nginya bie findo gwazo na ale bie nwi no kake ma honya ma ko die ani ya dwene elekachi eheti mba zre be me nya gwanwo bi wo ye jale mo ye de nwala anu na ya boye me da ayobi ala ase ya mai zo ha ne a obajiji ngakura no komo yelebela osenti ele kele fle hu kaku papa kablan mame akasi papa la an ega no ko odanko olosuku azehe die odanko onyia ma odanko oba yele eheti onam ke yele ngakura wo ye vile ba me ye luwe ega pale na ma ye fifi pale ya ma ye manoko me da ayobi ala ase modiere ene Queen Elizabeth ejoke echiga